Blessing. Yes, Daddy. Why is it that you are zealous for God and very diligent in doing His work? Why? According to 2 Timothy chapter 4 verse 8, there is installed for me the crown of righteousness, which the Lord will give me on the day of His return. Amen. Hallelujah. According to 2 Timothy chapter 4 verse 8, there is in store for you the crown of righteousness, which the Lord will give you on the day of His return. Wow. So it means that anyone who is faithful to God, diligent in his service to God, there is a crown of righteousness for him when the Lord comes. Wow. Gyina, ƆSRAANI NOKWAFO, Mami Awurade, na nkunim abotiri, oda retwɛn Nhwɛ benkum, anaa nifa, so gyidi anaa nkunim abotiri, oda retwɛn Nhwɛ benkum, anaa nifa, so gyidi na nkunim abotiri, oda Gyina. Sɛ ɔsraani nokwafo. Ma Awurade. Na kae sɛ. Wo nkunim. Abotiri. Ɛda hɔ. Ɛtwɛn wo. Nhwɛ benkum. Nhwɛ nifa. Kae sɛ. Wo nkunim. Abotiri. Da hɔ. Etwɛn. Amen. God loves you. God loves you. Blessing. Bye bye. Daddy, bye bye.